Orofo me da wase. Me say a high attention TV in their queen and a boy chidon. Queen suni dia ene nepa ene baba. E homobo na ayebiye. For queen number 0548 30 29 85. Brahma machi yenkonkwa ye prison for adoye. Fa odi e kakra be kan yenko yenkonkwa ye na adoye. Me pa cho TV. Aha. Attention TV. Out of my make some winchro. Adia bia nipa opese nipa ye ma ono. Announce ye mo bi wati. Nipa obi bie ni nsam ma wo. Ana obi che otu siri a. Wo se sa nipa ni onyankopon. So obi ma otu siri ana obi ma otre siri a. Boafo ho na. Nti aya so mu yi. Man nyini nsam sika nwie na nkose no. Wo na me no kasa wo na me no kasa. Man nyini nsam sika nwie o. Oto aduane ma wo. Oyi ayi bi ma wo. E ma wo. Aho kira adwenwe na da wo so no. Etimi free oko. Nso wo free ni nchen na wo kose no. Oyi ni baba. Oyi ni baba. Njaya na nipa kura ba mabuso ba papa. Adeso aso no. Ontimi so aso bo ama wo de bedu ha. Na se du fama wiu. Nti ni obabu ama di si fam no. Onya obo afo no no. Je se ne mobo no besu. Na mu ni oyifi uti so ama ko mu dwo wo no. Man bedu kotodwin. Mu se na ho odin ba bi e be so no. Men sorry ntia no. Ko so ntia why your papa da no. Awaka yen nyame hira no. Yankopon gitu mu no hira nipa no. Ani ti no tumi ma obi. Ji wo hawo no. Wantimi ansobuni na akwa ye bi. Ahiafo ma sabe o makaso abekoso akankwase asam. Na de forma bekoso ahunyansa. Ewa adwen no otisunsun ase no onti asam we. No share video no for obi subscribe Attention TV. Share channel no. Nama onyame sunsun. Embaso. Nyame kan say Montezoro Recamp Montezoro School Director Michel already Michel ma Montezoro MA School kase o ablik makapia obi apesa o de bako Montezoro Recamp Montezoro fanako. You see omo computer, they will teach you how to know computer, how to know IT. The teachers are good. They are good. The owner of the school, so you are lovely mind. On an area, Yamin Shop, far back up, our blue magapi, second container, recamp, I want to go. Yami can say, and I pay me na me could see Mako video being a mere machine kakra. Me yama shimika cran say, Bama, Hoahi bunsu. And I say Bama bunsu, Hoahi. Ah. No se mebri wakasembi na mpese yakohwe video no yakohwe ba mama no abibobo yankohwe na yamra friend Manasseh di obi animo wani nim no social media so Ghana asofo nyina animo nyina ye ni mabrantie kwaya wade adifo ni asofo obi fast wo Ghana ano atrolling contempa wadi gunkofo obi so atrolling contempa otwa gunkofo obi so na abrantie ne hwe ba bia yemu no betia nane na nsana mi bisa na sesa Manasseh beti ne nka che mi hu na che e de na asie na me ne ono ankasa ne hu na nipa ba ko oben ne pa ni e kasa no asina na Manasseh wanya stroke Manasseh nya stroke anam Manasseh nya stroke sei sabi mpradia sa social media yi so yeti obi atimi ka bone fa ni nia na so me na ase bo nsu mu e me se me nhwe obi ani mbu ase na obi awi ase obi fambo da bida mimpe na me se Manasseh nya stroke said ye na ye no wasna na aya check mu so ba online ya check na me se na ya me tan mu sa ya ba me ma caption na sefo e hwan no me se de ya baba wa bia ono na ekita the page no na me se ye nyina ye mfa mpaibo entire chi se ewurade nsane yade na onhu ne mobo aye bo mpaipa ma no ne ye se ewurade akoode ma no na ye ka kire ne se onsatira na adwen susu
because if we are say empenimfo and ase trosem ka se bozi susuku wa be isu ama wo nua no eno na ewurade be isu ama abrantie yi si isu oba social media oni syndicates na start here ni ensusu ye ni ebotaye ni se ye be guni pani mu ase ni ye de enya ye ho ye be guni pani mu ase ni ye de edi ye be guni pani mu ase ni ye de enya sika de atu account mu but enye no ni ade ewurade hwehwe tieriye enye no ni ade ewurade hwehwe ebi abekase ewurade hira ene mo nipa ye odefo obratuma untimi fa bi nka ho da me pem ho nyantam me pem ho diye me pem ho nyantam edi nipa ko wie owuo ni ani guase ni yare bori ni dizoye nipa ye wo ka fa unye ho anya no kure eyi na duba wie ba bia ni kwan se ko wie uye nipa ye wo ka wo sekire se ye no kure se ye no kure wo ka fa unye ho eyi na duba ko wie ba bi boni hwe the year 2020 Eishh Manasseh kwatena na 2TV one akwana ni ti asabua yese so sekan iti sabua yeda ne sudua yese ya friend ko anan wanzo ye masho Manasseh ba ma bonsu ohun ahi popular as ohun ahi ne sema de atudwa no wosi ya ye nua ba ma Manasseh enya stroke na Manasseh susu ye minua ba ma me penasem ba ma na ho ahi so me penasem nanka anuano no mo horo montama ense abonten na so horo montama se abonten a ogie anim guase so ho ahi bobo chichi finsu ase be ka kire odanchem se danchem wo poase a yanyina chinye ho ahi obi a odeg information ofifi semu ohwehwe semu na Manasseh minua so komra Manasseh so maintain nka the style atiefo se Manasseh nya stroke a Manasseh ni Ghana ayede nya no nya stroke na yeso attention TV e be di kan hwechi na mama me saka be ma bonsu na ho ahi ho na me saka no ma fifi ma hwehwam na se nipa according to ho ahi se Manasseh kasa bebre ni nipa a wayo mbone ne ade no ene ekutia no yare ade yemfa nsiri o se na ba ma bonsu ho ahi ni mu yemfa yare nsere onyanku da no da se ti sampa ba ma ho ahi ho de ntwa yi kakra esanka hu se yare de eya didi no yare eya tinia me pene se anka wo de yakukuo ma de se nipa na fum se den kura ponka yare de yemfa meto amontin o ya kwaso na no to na nipa no aka na se cause ebeti ato Manasseh ne ebeti mato bia se no kura se nya wo kan dia kokomra Manasseh mi nua prekope oye me dofo sa na be ma ho ahi su prekope oye me dofo oye me nua na meka se ohwefo pani awurade o na beto abonti bloggers nyina ka se Manasseh yare stroke na se ampa se me kasa be bro na ye ne saade ya ene Manasseh wasambo no po owo dwanto abibiribi e de ma Ghana sofo bi orofo ha ya attention TV ni dia University Foundation sunsum ne onyame abasa ene de ma onyame hwe so no nye wiye makraw medase